we will just oppose ideas. We will come together. Na ya dream home. If it is a national consensus, now what's yeah. I remember my Kufuor Abresono. What it is national consensus at the buyer. And on our brand here, man, may his soul rest in peace. Don't you think it is about time and Pennyfono will give the opportunity? Something like a national conference, national consultation will be a Obia beba no de na adwene beba na yemfa emu oman no. Oman ya ye wom se Ghana ye ni national plan. And a political parties ya bayi juma omudie ne se we ba no de manifesto aba na the national plan e was ye hu bibi no empanimfo aburuskoto omde akoto baabi. Don't you think say e braso I was ye nyina together ye beba na ye de adwenkyere ye bekeka ne yom abubom ana Unyini se braso sa. Ebre aso si enya national development plan. The question is, eniwa na ewo ho. Adentin ya abandon no na ene political parties you know mo the future of Ghana. And the typical example is what we all witness today. Yes, the free senior high school aba. Implementation yan consult obia anye na dwenkyere and obia ye de ope. And then kwala aboabo mo akuduru school mu ya san chiro krata de mom say omo san kofie ye pa achew eno ano no, and no one is talking about it. This is a country we call Ghana. Yes, for Ghana da chinti odoma nkoma dwa pade ode ama yen diversify no na yenya so mfaso se ne be ya da chinchirima enso betimi edi so mfaso ni bi ene awurade nkan ho no momo ayen na ye da chinti oma ye mfa MPP nkyekere ya ho kuntan me ya santini me ya timni me ya kwawuni wo ya me den ya me ya MPP ni oh da bi emwa yen ebraso se wo se ye dane ye nioma ni na se wo ya MPP ni wo ya santini ana se wo ya timni a onso so tumi to abama NDC wo ye aigbeni a onso tumi to abama MPP until see nyina we will come to that point. Until say we will all arrive at that equilibrium. My sister, my brother, forget it. Ghana will continue to remain like this, and then the politicians will come at the end of the day and they will render apologies, and yet they will continue to misbehave. Ebraso Ghana da chinti moma yemwi no oman no ho no oman no into me enko nanim. Ghana adisie Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Okay, so yabakwa omane so ne ni yera Joshua Clue akotwetwe enkomo oye finance and accountant expert. Ugusu a wo pursue pa yenko ne nkobo enkomo kakra enra ena ebeto odwa se omampani Akufuado wabobo ni economic management team no edin the year 2021 to 2024. These are the people omo ebehwe omampani Akufuado ni sikasem. So I'm trying to run you through some of the names na fe ya ni openi no akwakotwetwe nkomo. But anyways, good morning Mr. Joshua. Good morning. Apumbo kodie. Pacha na uzo. Nyame adom yenso ye ho ye pa. Etifo ejo. So I would like to crave your indulgence now we jina so kakra na I walk my listeners through the names about for the economic management no. The first one no Alhaji Dr. Mahamudu Bawumia or your Vice President of the Republic, and per the constitution of your country no Chelesa was also a part of the economic team on the head of it. And openi bako onusu din ewom Honorable Yaw Osafo Mafo, the former senior minister, ahano obabeye senior advisor to the president. Honorable Ken Ofori Atta, per the dictate of your constitution no I was also a part of it. Minister for Finance, Honorable Alan Kwejo John Tremantin, and so a Minister for Trade and Industry, Wakahubi, Honorable Dr. Efriye Akuto, Minister for Agriculture, also Kahubi, Honorable Dr. Matthew Opoku Prempe, Minister for Energy, also Kahubi, Honorable Joseph Kujo, we a new person. I say Matthew Opoku Prempe and Joseph Kujo, and I think Alan a new entrance womo ababeka hu ebi.
Joseph Kujo, a minister for public enterprises. These are the names. Ote you know saying on here. It's not surprising. Like, I was same old people, and we know what they've done. It's surprising. If you check, even social, the ministers list, nomination of ministers, same people now know they're more about and yet surprising say they've retained majority of them. Okay, so let's look at a situation we are battling with unplanned expenditure be to say to COVID-19 nyoma nti amayen expenditure no akosoro pa ashuti eno achi ase ye economy nankasa no is crawling enkrofo yi anasem panimfo yi eden something new ben na ugidi so homode ba table no so because I share of mine like nothing is doing very well, things are very bad, and they have to sit up. And in sitting up, there are certain strong policies they have to make. Policies, on my critical on LPG because I want to say a ticket form and I say a buying spending. And they have to look at some very, very tough decisions. They say, Abia, Senate, Abia Parliament, Omuko Parliament, no more tax exemptions. It's all Munkaso. Because I didn't emboy, it's all Munkaso. Those are the kind of things that they should be focusing on. Okay. What would trigger the president ne decision na ma or new entrant be to say Joseph Kujo minister or Babehe enterprises so what then beka economic management team no ho well so me appointment now president also he has a very keen interest in that aspect, that's public enterprises. Also is looking at ways and means of he putting all the public enterprises under him so that it will kind of centralize the public enterprises so that they can know the kind of thing that they will maybe in terms of revenue inflows and outflows and all this kind of stuff. Because most of the public enterprises, some are making loss, some are making profit, and you are not able to give a clear account. Say, oh, government enterprises no, like and say, I think that's one of the things that the president, before his appointment, said he was very interested in that area. All right, say, for now, we shouldn't expect anything new because this team, Juma first term and second term, you almost saying twice. And a bit also raise another concern. Say this time around we have Alan and Bawumia. Our more battle say why not be president? Ghana has be presidential candidate. Ediama NPP and the Nipa Munia Sakwakushia economic management team. What should we expect from these two? Well, I think professionalism. We should expect professionalism from them. It's about human management and all this kind of stuff. So if they're able to, because at the end of the day, it's the delegates that will decide which one they will be going for, irrespective of the kind of influence they might try to influence them with. It's the delegates that will decide. So they just have to work together and let Ghana work. So said you be mo kreka say ebeboa ma omo aye adwuma den de aboa because saying some person mo succeed this same government wa bra onu awie ne de na je say mo hwe ma ne nsei sir. Okay. Into who expectation there? Who say you are not expecting anything new? The usual thing, Yeah, I expect them to make sure social fiscal gap now is very huge. So I expect them to try and bridge it and make sure they close the gap and all this kind of stuff. Because if
you accuse the previous administration in 2016 throughout you coming to office of spending in excess because of election and stuff, and you have also done that. But this time around, you want to put it on COVID because COVID is there. And then I don't know the difference between you and your previous administration. So it's like the previous administration were even better than you in terms of they being truthful with the truth. Because you, even if you do something and people are talking about it, you still go ahead to deny that it's not true. Well, it's very clear. Okay, ma yenasi now the young wish you all the best. Bibi any besan bani abetwaso. All right. But the surprising list is Dr. Maakye Poku Pempe. Sir, no. Being a friend is saying energy minister, no. I think say a non qualify no automatically might be a part of it. So but Peter Meru wasn't part of it the last year. Oh, okay. So we know the sole decision it is the president or what's our opportunity, no, and I say or what's our privilege to determine who become part of the economic management team. Sure. So I think then and nothing the money basa no and per juma or boy you education education no juma or boy education so I think say no so ebeka hu bi and a mom penny eye bibisa. Wasn't patch you. May that see me pray. All right, so hey, I send them cranny. Joshua Kulu, and Yetino and Kano. Yet I see me so I'm running 52 minutes past 8. Now just a sima adunum eminu and abapa and opano watchi ehon. Yet I saw e wofia no more yedin komo e Maakye. The biggest conversation in the morning and one you go so ye di hon enkomo I wore a yakasafidi so I've seen a lot of messages trickling in here as when it comes no ya behwe na ya kenkan ni nyina kama at the amamo as we wait to continue yen course no okay ma yen konkodi nkomo we emra sisia ya ni yera oben da kon ekotwetwe nkomo wa bene papa yi de bia mbisa se region ben na dwuma ni ho de bia mbisa me boss ntimi nka nkyere me boss Maakye Obuoba bejoso boss na pomo ko de yes sir woko ya de radias na my appointment ni nyame adom appointment na mai nti ase me yare Pedro okay yeah right now you to suffer why nanti see etiawa ye pese ye hwe policies ahodo bi a aban ahodo it is not the current government but a previous ones no omode ba a frustrating more entrepreneurs and be near person when you channel pay hey me that na we go come hano a person gay le empelokre Sisubium. Me come ya person gay o man you no and kataso kra na be kataso na so ukuta no kra na de for o de ko sebe penifo anymore si o si kano no kra no me yetimi time wan kasa na o de no kra ne ba nti so obi kuta intro aso timi ye ni ya penifo so me kasa si se abanya baso atwam free kwame nkroma kosi yenye normal bebre mfamo a ye local businesses na me nye obi a metaka negatives ewo ye maimu say be before sir but to be a no kre no a bit my back to say the ya negative no so na nye negative na ye o say again koso kwasi boni o de ne ntro ne normal ba e be maimu a wo no normal o hihya ya e bi me say even on make sure they money either and be a mra almost share say mra ye diga ye register business ye taxes samra no wo jan hana ye so ye the same thing to say Britain and America no and no
and ama your local businesses in any. Now, normal decision. So, more business at their interest rate at the amount. Regulators, they are almost kind of straightforward. Yeah, Hano. You demanded the same market scheme, and so you need supporting structures. For instance, will be a business no combo that percentage that say. You come here as a whole tackle you be a market already. That's the old brand, Lion FFF. Jerry for the bow. Ombabe pay. So let me tell liability on the accounting. Financials. Now, coverage is a business of ideas, Kakran Sammy already. Business, if I'm not. How normal remaining said about the shame. Now, you're paying for no so I said, well, more than a kick or mono. I have no money in young because you come and paying for the and me, your business is go through. And when you did that, that's the fact. You did that. The brain one Casano, I'm sure that's in more and build the business, government support to be any. Most of our business people are government support, government amount of contract. Or be a bank and they say, I'm bailing me out. I say, oh, Tony Mako. Feature, I'm a business casero. Tell me, I can't afford an idea. And you meet the business is Koran and Sabi. Yes, I know. The Omunina, the Bago currency. And Omun Famoso. And Ebani say as I was saying some voice out to mo come and no to ka say ye pa asumdue enti no ne omo pe bi omo nya is that na ehu na mani o ana na sabe o ti krom ha ohumra nti omo pa adwuma omo nya bi na o pa adwuma na onya bia it's because adwuma no nkofo na omo na oso nti na nya bi o mi adwuma o so a o so wo produce graduate debre omo ko start bibi so a o de opa ko bio business here the next minute kinete be ba ho ntia do be kokot na frustration de ba ma ono it's as if say o be business o no be criminal ikuma frustration men tokwa se tax officers about you know da o do omo ba mi anka sakra mi no ma ya adwuma mi no ma ya adwuma da o ya kronfo mi no ma ya adwuma da okay credo kakraka bi o mo de beba no beka se wa gibibi wo mo ho sa na kama event is a cameraman should be akire we must wa fe ni ya de be cock TV so ye nkofo na me gin say mrana because me gin say about 70-80% or 90% of our businesses are tax laws and are codes na your taxes and requirements in here so you be tax you know as a matter mon pia 30 cities 50 cities but maybe I make sure so be clear yani easy na ko fail away where you form we do sika kwa okutua no kwa no e ho ntokwa na ya crash sem of accountant na nipa no wojika bia interest rate ye say no go for accountant and I think structurally yentiase and work for nipa kakra bi to be any hobe attack system no but very active and into oye business that everything send kura kura de be yaduma because nipa no ba no de o hwe ni ho so nim se wo hwe no unya and no ba be and we'll be making sure that I bet you that's all in common. No matter any economy, I don't know. I can't get for pay for the same thing on me. And you can say, hey, any bit so. Enzi CCAE previous abanya ba ene wo mo mtesu CCAE wo mgusu a wo mo yesai me de ya na me hwe emprimprin yo ye dachi aso man ye wo dachi papa so ya nchenji we ya yes ka force we cocoa, we gold, we diamond, we oil, and for it. Because we have a few years ago, this is why I bind there. The better, you create billionaires, millions. What would you go grab it? It's your Dutch, you know, so called a catch for Moko, and particularly. They go on the coast to arbitrary, on for half around. And such selfishness, no. Se min kunya na ye mpeni for boys or that kind of thing on fa hokra eno e dia se meba but maybe the change in inflation was a bit my baby in fact afan but o say to it me say ye be ko pa na ye ni awo de be po ye ni ya nkofo a o mu ni ntiase ana se pese min kunya
Shomuma, our moon, on it's one found out by a bit now. Okay, they are wow. The M1 was IMF for no. Ghana has one, Ghana has no more. How many countries is interested in one design? Omo some di no ada na da omo me country say because of bosan was the man design man be na mo ko fo ntimi increase ejima why because the team no mo pese mo be and I am playing for no there ya na say training no ya man NBA ko Harvard ko Yale Oxford oba odo ya ka boom ko for e ejima na egu so mo nya ejima ye systems no and you know you said they all kind of that's it. And one is actually no any. You need to wait. I want to see boys. No more kasa. Obeti. Obeti pa. And because what that's so easy to pay. Let's meet. Meet now. Wait. No. Or the crowd aba. Frustrate you, sir. Keke. Ta obo huta. Oso so awu ko yo bisika. Sabi. Unye sika o. Unye bibi ni na o start ADB o. Oba criminal. You we sika na mo. How I open so you begin a woman now, because Marana Casani case. And training from Rawi, a colonial system way and yet, task force way and yet, regulators way will say anything. And not any yet be a cost of Hano and yet a pen and wine crop. I think you've been to river mobile money. Indian tax. I just offer a corpus now and I could you acquire a mile to be such a much. Okay. Yera me na se obre no wada ja no pay. Yes sir. Yeah, na se bebre na me Christmas ayi ne di na say conference ayi Easter. I know the oye den. I know the oye den boss. Oye den the begging gamu. Yeah, na se bebre ya no pay. Yes sir. Okay. Yera kwabena obin da ko oye an African entrepreneur wa bin ye ba no ye mi adwuma Ghana ha de bebia na adwuma wo ene na twetwe nkomo wa kire yen oye entrepreneur yi na no ba ko no be se entrepreneur ono adan ono ahwe obiebie nnwuma ye nnwuma wa kire frustrations ya ban ene assembly fu edu am kom swa ye credo no a because wakoto mu kobi so wakoto mu gene betete wo saa eno ho nkomo ene ne kokodi ye no na me no kasa assembly for no so transfer ha Eddie Brown Jr. Ose live on Adwempa Information Center Jinanko German North. Hey, ose no Sampa district e wo Bono region. Enti anopay Bono for ye chiachia manopay pa. Ye be kwa homa ne so na ye ni Eastern Regional Minister onimonyam for set Kwame Echampon ebre bi atwam no ye me MP ewo mpraye so. Obuoba, good morning. Oyine me Joseph nyana tijai. Adawro ma pomu boku na wonso Elade ekaye ho. Oye mwa no pe ni tinya so ide. Na asidan kuto ne remano. Ye de radias pa na we de e free bra ye bo din di dibre hye wonsa ye nyanya wo ne won kasa ye eni nti ye gina management na namu na ya we show congratulations. Ina yeti dasi. Isan se bize bia ye ka yesi ye no wa yanko ni mo asem. Asania no edim paibo eni afutuo abribia edi ebo ye ho ban edi ye nkai no. Enso so ye ni ti se matun safre ya no pay. Na nyame entre mushiem. Ahinkan mi nimzom do kwachi. Amen. Na we dey Easter yama kwufo ye Easter say your friend is saying COVID my Easter say ye na so den ya meba fiara wo de hye. Okay. Okay, afa yantin simu enra yenyane ntie se oba ye mpotem ha no mo a na ni nyina enam insubrantam etoye kofa wo wieni kese ebre omanfo a wo achim odan etisa. Okay. Na me de me be pie mo pomo ho. De wadi asese yan hwere okra bia efilisa
subrane na toye na mo mom ka na abafie udu ni keri bonia from an wadi a na ebetimi akase e ka na abafie okay e ka na abafie yɛko nti no mogye bi sɛ na mabɛma yɛ ahoɔden no aso yɛasena ne yɛtumi akɔka no yo wadaroma o eba saa no ye de ne yɛtete bi yɛkɔ hɔ yɛ nsɛmtwerɛfo yɛkɔ hɔ a yɛn so yɛde aso kɔtoto fam a nanso mo yɛ mpanimfo a mo di animu kɔ hɔ no mo no mpanin sɛ de ɔkɔ atɛn ne ɔba atɛn mo a mo kɔ yɛ a mo gyina hɔ ɛna mo te atɛnturo do no no mo si amane te sɛn pa nokonya me no ntana wodi kan bi sa yɛ no nti wotwe mu ana sɛ subrane na toye no di efim mframa kɛseɛ di akyire na mframa no na edi bɔne no nti mframa no ansusu ne bɔne no nti ɛma ɔmanfoɔ eyam ne wɔn akoma etum kakra dan sɛ ohu ne mpani nsɛm pɛn nti kopie ne saa no na ɛwɔ sɛ yegyina na yɛhwɛ deɛ ɔsɛ yɛtumi yɛ edi ɛboa ma bia edi mu no konya nyɛ nie medanya mi asese na me kan kai sɛ bɔne no ma yansere ɔkra ba akokra nti no deɛ yɛ aseda yɛ di ma Nyankopɔn nemu ɛka na aba no na yɛbɛsɛ wade no ama yɛ ho ahoɔden ne tumi akoka wohwɛ yɛkɔ atifa kyini aha wohwɛ sɛ na wɔn adan no ayɛ yɛkɔ president sondam wɔn dan no so apa Pentecost school STFM yɛkɔ Old Town, New Town. Sɛ almost bɔne no etia kuro nyinaa nti na yɛma yɛde ayamhyehyɛ tu mmirika ɛbɛpɛ abusuafoɔ ɔda na yɛ mmoa a mama me mmea ma ne bɔ mu yi yɛbɔ nua mmunyamfoɔ Alexander Kwesi Akwa ɛne yɛ maame MC aba so papa ɔma kyerɛ sɛ wɔyɛ di kanfoɔ mmerɛ a ntumi mma ɛne ɔmu mmɔ anan nkɔ aprɔbɔ no wɔgyina mu ne abambɔfoɔ police commander ne abambɔfoɔ ne mpanin ne mu ɔkyeman no nyinaa akɔ mmeammea no nyinaa ɔgu so a ɔde wɔ ani kari ɛnsɛdeɛ no sɛ ɔsɛ yɛn nso yɛde ani bɛkari na yɛ bunkuntapa na mmoa bi bɛfi mpanin nsɛm ɔba menim sɛ mampanin ɔsoman ne ɛbaa hɔ no ne di akyire nti no mmoa bi bɛfiri mampanin nsɛm ɔba na maban mu no ɛsɛ nsusuo ma ɔmanfoɔ nsaka na ɔsɛ yɛdi ka bɛbu ani akɔnhoma yɛtumi bu ho nkonta yie nti yɛbaeɛ a nti di sɛ amane a yɛteeɛ no a yɛmhye tie yɛn nan mu ne mmirika baeɛ no wehunu sɛ yɛn korɛ turodoo na biribiara ne ho a yɛmfia ho na yɛwura yɛhwɛ wo mantam a na woda no sɛ regional minister no a ɛyɛ forest belt a kyerɛ sɛ nsuo tɔ a sɛ nkurɔfoɔ ho bɛkɔ ɔhaw mu no ɛwɔ soro paa nhyehyɛeɛ bɛn ɛna waba yi mudi gu apono so sɛnea ɛbɛyɛ bɛboa na sɛ nsuo tɔ a yɛnkɔnkɔsu agya wadwo na mmom yɛn nyinaa koma bɛto yɛ yam ewie mɛdɛ wɔ sɛ anɔpa yi wɔhu sɛ yɛn nyinaa yɛnyi no yɛ kakasa bi sɛ nananom mpɔ yɛ mmemmɛɛ ho adeɛ a ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛyɛ ɔmanfoɔ yɛme adwen nkɔ saa ne yɛ no yɛni yɛtwa no ɔkwan a ɛmfata so ɛne ɛfam agudi a yɛtu a ɛme yɛka yɛmfudeɛ ne adeɛ gu no ne nyinaa no ɛkafoɔ a ɛbrɛ yɛn mpɔtam no ase ɛbrɛ no ase ɔkwan bɛn so deɛ bɔnyin frɛ no environment no yɛn environment no a na yɛgu no nti nso yɛ yɛka sɛ kasa bi ɔpɔtɔ kasa mu sɛ climate change is real yɛmpa sɛ ɔdoma nkɔmɔ abɔdeɛ a ɔde dom yɛn a yɛte mu no yɛnkasa na montuo ne yɛn nneyɛe bi ɛɛku no ɛɛbrɛ n'ase ɛɛbrɛ ne su nkakra
ɛno titiri nso ka ho ne ma saa oyɛ ne ɛtumi ɛbɛdan yɛn no nti ɛdi kan yɛde bɛyɛ ne adesua ne afotuo a yɛbɛfa aban korabata asoɛasoɛ no so ɛne yɛn manfoɔ ɛdi nkitaho ɛwɔ hia sɛ yɛbɔ yɛn gyapadeɛ ɛyɛ ɔbɔadeɛ nneɛma a yɛbɛto nananom asase so a yɛti so yi yɛbɛmia ne akɔho yie ɛno ɛyɛ ade yɛdi kan a yɛnni di akyire paa nti nhyehyɛ ɛwɔ mu no sɛ yɛne asoɛ a ɛhwɛ yɛn water bodies so ɛne asoɛ a ɛhwɛ yɛn saase sɛm so ɛne yɛn afudeɛ ne yɛn nneɛma nyinaa ɛdi nsawɔsoɔ ɛde nhyehyɛ bɛgu kwan mu a yɛn nyinaa no yɛbɛtu yɛn ho fo na yɛdi so na ɛtumi ama deɛ yɛbɛto yɛn no ɛtumi akora no yie na ama yɛn so yɛn ho aha yɛn kakra. Okay, ye jawa mo akono wadaroma omo amoba betiki wo mo estimates ne ne ka ho amuhunu se atomre nchemi ato wo mo no ye gidi se enche ne wose ye de ma wo mo so kon badwu wo mo ebeba ne na me kan se wo mo ye ba betiki wo mo hawa wo mo akom ye befa wo mo measurement estimates ne nhoma a ye hwese ye di release items de be bre wo mo no ye gidi se enche de no ye ni o manfo hye mo ye bo mama ne sesi aba ne se ya na me kai se nkuntabu no e wo se kakra ye bitimi de asoso o manfo asene no na wo se yetumi e de boa bia na ntumo de fra kra no na abaye ni nyina no asemo ama asemfofo na abishi nti no na America no yenso so yigina nam ze ampani so soma he no kasi yemfu ye ni babo nkonwa na yinka mfuni pamfamre no nti eno no ya baba yo no itinti yakọ akadia amumu wa bitimi yigina ye na mu dia babo abusu no enso so dabo anan e dia ba ababo abusu nti bi se omanfo ebeti yenka amretie Honorable yebeda se na fe ye de wasi ha bre papa mu ne yebehye da nso atonsa afro na fe waba a ye de apuama ntam nyina hye won sei ya hwe won so wani su ade hunu a wo e de ma apuama ntamfo nyina yebeda se anopa yi anyo pe nso misime da masi papa nyame nka mu no munyeju nyame nka won so ho na wo de hye ha na mabeta mi di mi nkui wada horoma se nyina ye o ma ba ko ye apuama ntam no musun mutre ya so ntani asasi bi no oji so ubeye wa bravo na so uhuta na o tun so te nti be odu aji wa tu nti nyam mo wa sa hinkan fo mo boa na mo so odu ntuma bo mo ntuma no mo na mo sum ko osumpa na mo sum no eno an mpa bo a me kyerem mo se na me ma mo awode no ntrem hye na nyama nko yie mam why yenso so yeda se papa yeda se bebre okay honorable set Kwame Champon kane na woye mrase bedwani ma omanfo ewo mprae so ene de nyame ahune mobo wa bie ne taban mu apija no ama yababa be ye no Eastern Regional Minister ena yene ne kwatwetwe enkomo no me no kasa ide Brim Central Municipal Assembly empenimfo atena se wa ha na mo amahunu se openimpa wono no hwe budget nsem so oni di kan ba ye papa yi hwe budget so nanso budget yi wonye bi nkyere me da ehu sanso na opinion no nso e no ye in charge of information wa ma information ama so sika sem information de wono nso ma me bi da empenimfo madaro mapumbo ko de yo wadum ye ho ye me adum ne mo mpai bo boko na mo so obi ba se de egu ani ni egu ani a okay edin mpanimfo atena se wa hanom a enche yebekọ mo ho na ye ne wo mo akwa enkomo ni nyina fa Brim Central Municipal Assembly se ne be ya oman no ebetumi akonanim afa ne ntoma papa efra enti na eya wo mo ba wuku ada bia na ye ne wo mo atwetwe nkomo ahwe kwan ye befa so a yen yankasa yen potem hanom nioma hudu bia wo se ye no ye be ye na aboa yen na niema koyie mahunu se budget officer wa hwe time no eye 9:15
Inti si ye 30 minutes asi ye free ho no mo a ye nyine bebu ne kama pa mbenifo ma obo eye fa se wo madwen ye no anso no pepe ti wudi bi tuye so ye be hu ne are atuye so enti ma dawo ma minya mu ma mo na fe ye ni nkomo nti ma me sha see free information ho obo yes sir yeda se ne akwanya wode amaya no pay ne edikan ye de enchia ai modern pa aye maame MC Mrs Victoria Edu eda eye Brim Central Municipal Assembly no ano edima etiefo enyina na ye maame nso ema obibia ehedin yehwe eye atoyenchema sebe eto odanfo enyina na anopai ye maame ema obibia ehedin na senie dada ye ba ye no etwetwe enkomo efa no ebesre etiefo enyina menie ayana yapomuden ho ensem no ehiame eye covid yare no enkoye enunti esre etiefo nyina emse yehwe yato encheme a eto yen amanfo otwa ejaadwo ene eya sebe nose mask no ehunse emse eneda eba pro ni bia dodo na eja hye na yebesre etiefo nyina obia nkoso se ni nose mask no obehye ede amayen ode ne hand sanitizer befa ne nsa ho obehohoro ne nsa ho ede amayen nti yesre etiefo yare no nko obia momodin se obe na fam die ede aboa na yare no yenyina yakon atia yakon etia wi a emse obia benya adagie no se ne abribia yenyina enya no na yakọ yenwuma so akoye no fefefe na eno nsem no ebio ho am se hwe time na bre no se ne okan no eko ebesre etiefo emse yehwa ye regional minister akasa anopei eneda obaye enkoma oni mpanifo etwetwen ye ankra sebe onda so ana atoyenchem toto nyina no emse regional minister akasa afa ho ye maame MC so ekasai ye MP so edina no etumu pa ana enye agro enti yehwe etiefo nyina emse atoyenchem ne nyesi nanso ne yese assembly no ye bia so no nyade a ye jai ye bekoso aye na yehwe etiefo nyina se emse da ubo no ye ma obi bia so te se ye structures ahodo unauthorized structures ye disisi baabi basa ni nyina no se ye yi ni nyina efi ekrodua yi emu enti yehwe etiefo nyina dodo na emse mpanifo ehu se NCC ye omanfa ekwampa so anye ede asisi montin so assembly no atwotwo hu nyina no ebre no aso a ye besisa sa ne mani nyina yesre etiefo enyina se obi a wutie ye no emse last week obi ye se ya twotwo ne mani bi ho na enso ye ni nyina emse dwumadie no ye hya ase no ohwe municipality a eso pa na ase ye nu sa bia ye hode a ene ye edwom sa edwom ni side ho a na omo kyese ye nu ho no na otwe mu nyina no yebedu ho no mo asesa sa ne ma no enyina ye hwese be ya kuro no emu ebete ebia no bi drive ohun nanim kra sa de na si ho empo ye hwe emframa twitwiridie ya ebo ye se sa ne ma no mpanifo hu sa ha na ese okie so esie aha na ese wedie esia esebe atwenchem na beba na enso ne ma ni bi wo ho a ebe reduce no enti yesre etiefo nyina se oti ho na ya tro assembly natural container ho na se ye baba peja enkase ebo apaye ye ni esan da ubo no yagusu aba enti yesre etiefo enyina ye yesebe ya sebe atoyinchim bi ememetu obibia sebe ne esie wo empo no eye odan no aka ye nyina obia aboto ye mpeni sa enti ye hwesebe ya assembly no so ye de na besi efom emumu a ese ankrankra bibia no ye hwe na ye nyina ye kikire ye mensi no esese ye hwe ne ye eno nti no ye de tum nyina amanim se mu a ya twotwo mu niema no hu nyina o monten so no commercial place there be atonton niema no nyina no ye na otwe ye besesa eno nti ye pagya wodi a bomodin a ema wumfu ye dawuro no ya ba esi ye take action no eno nti ne ye besrɛ mu ebre aso esi ye pepe pagya ni nyina na eye ba bibia ete obi bewura odan ha no no oboy abaso a nyina na obebo odan no emute sebe ye sebe ya
ɛmfa nneɛma hu bi mmerɛ yɛn atoyerɛ nkyɛm ahodoɔ mmerɛ yɛn enti ɔboɔ na anɔpɛ yɛ baeɛ a ɛmi sɛ opening remarks no sɛ aha ana mede ebesie na magye mu ama ɛyɛ budget analyst no no so awura mu so obowura mu a mɛsa aba bewura mu hɔ nti sɛ bɛ a mekasa enwa no mede besi ha budget we dey wadaroma na wɔtwetwa mu no na yeguso a yɛhwɛ nneɛma ahodoɔ bi a mogye sika no a mode yɛ ɛyɛ na mpɛn bebre no sika gye de bia metaka sɛ sika yie no ɛte sɛ hwenemunwin ɛne nti sɛ obi yi na sɛ wankyerɛ na de a wode yɛ ama na hunu sɛ nea mede kɔyɛ bɛboa wo a wosan ba ne so bie mu obi mu na wo nti madaworoma na ugu so a wo kyerɛkyerɛ mu baabi adi siiɛ no sɛ yɛbɛtoa so sɛ wo bibi foforɔ a wopɛ sɛ wode ba nso a wadaroma yo bo medase bebre enchiande de ama sɛ sɛne ɛkan no sɛ wogyegye ɛtoɔ fi obi hɔ na nipa no hu nea wode sika no yɛ a ɛma ne tua yɛ de nti na yɛde na wɔtwe mienu na wɔtwe yɛ ka ho ka na wɔtwe miɛnsa ɛna yɛaka ɛto a sika yɛ gyegye no sika na yɛ gyegye no juma yɛ didie nti ɛnɛ na wɔtwe miɛnsa ɛnɛ deɛ wiki kwa wie a yɛde bɛsi hɔ na yɛakɔ yɛ nim fi fixing ankasa afei na yɛbɛyi no maako na wɔtwe da yɛ nim no yɛbɛhyɛ ahyɛ fi nea na tete no wɔfrɛ ne ntoku atoɔ obroni bɛka sɛ property rate wohwɛ anka yɛ adwapadeɛ toɔ ɛne bi mu frɛ dampo sɛ lampo no deɛ no ne basic rate no ɛnɛ ɛyɛ 3 series but yɛdu next week a yɛbɛka no ho asɛm ɛne adwapadeɛ toɔ a ɛsɛ wotua de boa mansin na yɛde kyekyere mansin sɛ ɔman bapa ɔman bapa yi sika nti ɛsɛ sɛ ɔman bapa hunu nea woyi sika no a yɛde yɛ den ɛyɛ enti na wɔtwe yɛde nea yɛde sika a yɛgyegye no nyinaa dwuma didie ne yɛde kɔ na wieyɛ mɛsrɛ pa sɛ ɔbɔ hyɛ aseɛ twa line no tom ɔmo enye kwan amfrɛ last week ni nyina ɔmo betimi afrɛ na ɔmo abisa anoma ɔmo de ɔmo mo aba ɛwɔ ne yɛaka nyina ho sika no dwuma yɛdidie na sɛ ne bɛyɛ a obi nsan kosi akyi me bisa yɛn sɛ sika na mo gyegye ni nyina deɛ na mo de aha na wɔtwe yɛ de wie mɛbobɔ yɛkyi kakra obi a wanya kwan ntie no na onye kwan ntie esan sɛ yɛ mebobɔ so nti me nkɔ ne details sɛ ne bra yɛtwa mu no na yɛbɔ yɛkan sɛ assembly no ɛne na adwumayɛfoɔ akade yɛde yɛ adwuma nyinaa no ɛka ho bi ebi ni fuel ebi ni materials stationery ɛne toner ne ne ɛkeka ho ɛde bɛyɛ adwuma nyinaa no saa sika na yɛgyegye na boa me yɛtimi de yɛ adwuma ɛna wo sɛ yɛ administrative expenses no nti na meka ho asɛm no nti yɛbɛtu kwan a anaasɛ obi bɛtumi anya A4 sheet toner ɛde arane papers ne ade ɛde ayɛ adwuma no a ne nyina ɛka ho yɛsan bae sɛ ɛduru baabi animdeɛ de free university ba no na twam abɛɛfo nimdeɛ sɛ sɛ yɛtete yɛn ɛboa yɛ me yɛtumi de tete yɛn ɛna ɛduru baabi nso a sɛ yɛadan sɛe a ɛno nso yɛde bi na ɛyɛ den ɛsiesie ɛma yɛ akwanya ma yɛtumi ɛhan nipa sɛ yɛfɛ nipa adwuma mu ɛtua wɔ mɔka ɛyɛ saa sikasɛm no bi a woba market hɔ a watchmen ɛwɔ hɔ ne laborers a ɔmo cleaning hɔ nyinaa no ɛyɛ noa bi ne yɛde ɛfa wɔn ɛyɛ adwuma na yɛde bi tue ka afei yɛsan ka sɛ edwa sie anaasɛ edwa dibea nketenkete bi wɔ hɔ a yɛsi a ɛno etimi boa mi etimi sisi bi ebi ne ne aboabo yɛsisi ha yi ɛyɛ saa sika yɛgyina bi na yɛde yɛ ɛna yɛsan ka sɛ yɛne amanfoɔ bɛdi nkitahodi a nsuo kakra bɛsɛe no ne snack no ɛno bi na ma yɛtumi yɛka biribi sɛ town hall meeting a obroni ka no yɛne amanfoɔ nkitahodie no ɛkyerɛkyerɛ nnwuma a yɛde sika yɛ no ɛno nso ɛka ho bi yɛba GS a ɛyɛ education service a yɛde bi boa wɔn yɛde bi sɔ ɔmasen mock obroni aban de baako bɛba obi ntua hwɛ ne ɛtɔ so mmienu no sɛ education committee ni hu sɛ si yɛyɛ ne mpire no so a ɛbɛboa yɛn kwala ma wɔn nsa kɔkɔ examination no so na yɛ hu afi wɔn mu nti ɛba ne saa yɛde sika yɛ bi sɔ ɔmasen kakra sɛ nea nka bɛyɛ a nea nka awofoɔ bɛtua no ɛso yɛ den ɛte afei circuit supervisors no ɔmo bɛkɔ round sa fuel kakra ɔmo de gu ɔmo moto mu ne ade no yɛtumi de bi boa wɔn yɛmmra health nso immunization bi ɛkɔ so a yɛyi ka saa ɛde fuel kakra boa wɔn ɛma ɔmo tumi de yɛ immunization bi wɔ si polio yɛ wɔn nkwala mpa ne ɛne ade no ɛno nso ɛyɛ bi ne yɛde yɛ covid-19 asɛm deɛ yɛn ka testing ahorow a yɛkɔ yɛ nyinaa no fuel ɛne yɛde ma ambulance na tumi akɔ no gucci akɔyɛ test aboa yɛn sɛ ne bɛyɛ yɛn nso yɛma yare ne yɛde entry yɛba honidie mu a ɛno nso yɛn ka si yɛwura a ɛwɔ yɛayɛ no manfo ayɛ na abɔnten soɔ no
si yɛbɛtumi anya kaa ɛnyɛ fuel de agu mu akɔ a ɛyɛ IDF ya na yɛgyegye yɛ bi na ɛboa yɛn afei baabi a yɛgu wira no ɔdan kasa yɛkyɛɛ mu a yɛma ama asɛne man so akorɔ so no nso ɛnya ɔmo deɛ no sesei final disposal site na akɔdi ɔmo hɔ nso ɛhɔ na yɛde yɛwira yɛ den ɛkɔ ɛduru baabi a ɛyɛ ma a ɛsɛ sɛ yɛpuhyi ɔmo yɛ bi na yɛn nso yɛayɛ den yɛayɛ bi nti wei kɔtɛ di kan korɔ ɔmo adi nkan ayɛ den akɔpuhyi ɔmo ahan budoza nea ɛbɛkɔ yɛ anim no yɛn nso na ɛsɛ yɛyɛ den yɛkɔyɛ because mo na mmienu so afidie a mo na mmienu na ɛyɛ den ɛhwɛ afei public toilet a yɛwɔ toilet ahorow bebree bi wɔ hɔ a yɛde ama private people ɔmo deɛ ɔmo a na ɛbɛsiesie no sɛnea yɛnhyehyɛ no te ba nea ɛmɛfɛ ma private people a ɛhyɛ assembly nsɛm ankasa no ɛnoa bi ne yɛde bɛyɛ dɛ ɛbɛyi sɛ yɛ maa yɛno bi ne yɛde bɛyi na yɛahwɛ siesie no sɛnea ɛteɛ ahonidi ahorow a ɛsɛ sɛ kɔ so biara ma ɛbɛyi yɛ mansia firi yareɛ mu no saa ho ka no bi ne yɛdɛ ne yɛka biribi te sɛ pɔpa obi adeɛ yɛbɛda sɔre na wawu da bɔnten so na yɛnim ne ɛku no policefoɔ bam nhwehwɛmu bi ɛbɛkɔ mu biara sɛ ɔmo de bɛkɔ police hospital koraa ɛho ka no yɛne ɛboa ma fuel ɛba si yɛbɛsie no nso mpo because yɛayɛ yɛhu n'akyi bio a assembly na sika kakra gyegye no ɛno abi na ɛma yɛde bɔ saa ɛka no yɛanyɛ saa deɛ na sɛ obi wu da hɔ na ɔbɛpora ɛbɛtumi de yareɛ foforɔ aba yɛntumi yɛ dɛn ɛnsa no nti wei nyinaa yɛyɛ ɛma ahonedie ɛsita yɛwɔ department ahorow bi a biribi te sɛ nadmo nea ɛsii yei sɛ nadmofoɔ bɛtumi akɔ rounds a wɔn fuel kakra wɔn bɛhia no ɛno bi ne yɛde bɛma wɔn akɔhu wɔn mu a atorɛnkyɛm ato wɔn ɛne sɛnea aban bɛfa so bɛboa wɔn nti ɛno ɛbi ɛne yɛde yɛ social welfare nom ɛne agric wɔn nso dwumadie no yɛde bi sɔ wɔn asene wɔn mu tumi tua na wɔn di dwuma sɛnea ɛsɛ na yɛdɛn ɛfata nti sɛ wɔn sɛ agric ɛɛkɔ so a ebi wɔ ha ne fuel yɛne yɛde ama wɔn akɔ round akɔ kyerɛkyerɛ akuafoɔ no kwan yɛ bɛfa so a wɔn bɛyɛ modern type of farming ama yɛn nso yɛn ho ayɛ den atɔ yɛn yɛsan kae sɛ ɛtɔ da bi a na yɛ kwan no bi wɔ hɔ a titi feeder roads yɛn nkurase na kwan no ayɛ den asɛe kaa kora ntumi nkɔ n'aba ɛba ne saa sika naa bi na yɛtumi de boa ne akɔtwa akwan no ɛkɔ afi etwa mu na wieɛ no kekreke akura bi ɛbɛn esam na ɛkwan no nsuwa bi ɛda hɔ no sɛ yɛanyɛ bridge bi kakra bi a ɔmo ntumi ɛmma sɛ sika yɛ bi na boa yɛma kekreke a ɛbɛn esam no yɛkɔyɛ culvert ɛma sese taxi timi kɔ akura n'ase etimi bɛba esam na ɛduro ɔdaa nti sɛnea etimi di sika no edi dwuma no bi no na afei yɛkan sɛ yɛn street light no sisi yɛ kan bebree na ewu yɛnya report ɛsisi yɛsiesie ne yɛde foforɔ nhyehyɛ n'anan mu sɛ sika na boa yɛn mɛtɔ da bi a yɛkyekyɛ a na assembly members obi anya 44 ne 33 bi street light no ma bɔbɔ na dada bi nso wɔ hɔ a yɛsiesie ɛno abi na boa yɛn okay on be hama mo afei sɛ atorɛnkyɛm si a yɛfrɛ bibi emergency service and disaster ebi a na biribi aba mputuprum sɛ yɛhia sɛ yɛyɛ sika bi ani baabiara sɛ IDF yɛ sika agyegye ne mansin no sɛ bi bɛ mu a yɛtumi de bi yɛ den ɛyɛ mekae paa sɛ afi etwa mu no ɔdan kwanta Methodist ɛso pae te sɛ neɛ ɛne yɛ American school bebree so apa no Methodist so apa JHS yɛbɛyɛ ne den ɛsɛ sɛ yɛtumi boaboa sika bia no saa ne agyegye ne yɛ mansin ma no ne boa yɛn ma yɛtumi kɔbɔ saa ɛdan no so bio wɔ ɔdan kwanta afei Presby JHS ɛna KG DNC yɛkɔ kɔsiesie ɔmadan mu afei KG no nso so paeɛ no nso yɛde sika yɛ bi na yɛ den kɔbɔɔ so me ne woka sɛ nea asi aban de relief items bɛba ebi yɛ ntoma mattress ne kuntu nipa bɛyɛ den bɛda so because saa nneɛma nsuo ne nti asɛe ɛdan nso bɔ no bi wɔ hɔ a institutional ones no te sɛ schools ɛso apa no si yɛnyɛ mu bi mfiri baabi a wei a na ɛsɛ yɛboaboa bia no ne yɛ den yɛde kɔbɔ so sɛnea last year yɛdii sɛ adwuma no ɛna yɛsan ka sɛ security operation yɛmanfoɔ bambɔ ho hia ɛno nti ɛduru baabi a yɛsɔ policefoɔ asen na ɔma yɛ patrol titiri sɛ ɛkɔ occasion bi te sɛ bronyabrɛ a yɛnim sɛ
eduru saa obi ayɛ hot na bibi besi a yɛso police for na sen ma onfu e kakra e mo mutimi de patrol mine sɛ fire service omo short fuel a omo follow on assembly yitimi boa omo nye fuel egu omo kaa mu sɛ ne be ya ejahihie bi si ba bi a omo betimi atuka na yɛ den aba ambulance service operation de na yenka because of COVID-19 nti eno de day in day out na come here say I was see a failure car no make me move for testing. Okay, so Mr. Budget Officer the be nie as encrofo the messages they ba pertaining to the amuguso amokan. Good. Nti e mo kwan na obi e wa asem bisa that person should be within this constituency. Say na be ya obi hunu ne ekoso ha ye say eyi ensromwa na enyi omo asem. Nti wo ye yi a achichedi a wonka ho nti wadaroma se wo Brim Central Municipal Assembly a ubetumi afre assembi apese obisa wo mo no ogusu ka se ya ubetumi abisa no number ni nie 0554820910 and 0201944485 enra minyane ntiesi Vodafone no omo atumi aye ninti obetumi afre Vodafone no so 0201944485 0554820910 oguso ka say ya o wasem epese ubisa wo mo a obetumi ebisa Mr. Shadrack Mpacho obetumi atwaso yo medase ade ba ko ameka na ke yemamfo a omo wo mmea community bia mu anase sabe brono bia so no omo beye pa ne bibi efre no community initiated projects we no ade itimi de IGF eboa pa ene sen mo wo momentum mo hu sa de hiade bi wo ho se ne yese ba kofo nko anensa enso nyame ni katanti maka mo ho abomu se ade we hia nanso yetena wo sa ba me ya ebeche nti yemmo modern yenhye birbi ase yese ne ofuru de apado ne pia no eba ne saa mo hye birbi ase a ne ma hyase akodu bia no mo betimi ene mo assembly member owo mo area ho aya dwen na mo de nkrata abra assembly se ade we ne hian ya hyase akoduru ha yesra assembly meso ya sen eba ne saa eboa yen dodo esan se yenso ye de ne ayewo bia beba ye den abeboa eye na wotwe twa mu no ana na wotwe mienu anesa eye bompa ye frɛ omatiko bi friend development committee ene sen bompa area no mo hu so makwan enna sene omo pɛ no enti omo hye enwuma pase eduru ba bi e ma MC honorable Victoria Edu ehwɛ se ka na etwitwa mantem kwan so ne ba betwa ehɔ kwan no so bi ayɛ den ama wo before then no madi nkan komo aboma ye covid kitwa bi ananka e maka ntimi yɛ den enkoma afi na ato kɛseɛ ɛwɔ hɔ ayɛ amana pa omato sa ade na ɛde covid we ne ayi mi omato bese 4 or 5 aye de beye nti omuma assembly member honorable Apieku bi a odom anu asoti no de letter bae no in fact management so ye mame Victoria Duda no antwentwen na se ye bo modin tua na mo filasia be na otwemienu ni ye timi akoye omomo asese no omo betimi ama bridge na yeden asi ho a ka bia pese be bia betimi aba ye komom cement 40 bags ye mom iron rods ye mom sa quarry stone trip baako beboa mo maye sei na ye friend o man bapa enti yesre mantem bia kan humom na se muka mo bom na mo hye nyuma pase na mo na mo no abo member so ema ya sote se ade we no ma hyase enti mo hia assembly ne mo a ye beboa mo dodo esan se assembly na se de so wo ye we nyina na esan se etona bia na yen sentiment kata ye ho nyina enti no so wo hyase ye de a wo ne ye more priority ne ye de beboa chen ne a won hye bibia se enti mantem no monka mo humom na bibia frɛ no community initiated project CIP no mun hye bia se na mo assembly asonte ne ye meso masene ne ma mpuntu no enkoso se ne aye pe no pepepe. Okay, se ne aye pe no pepepe. Question back aba eni o say adenti ene ya omo ba monten so mo field officers no ibibiri no an da ni identifiable thing bia e be kire se we oye adwuma e wo Brim Central Municipal Assembly na okokobisa ne pe na dane abufuo we free Samiho or the free some Forced Ventures or say opposite Abuoba Palace and what they buy mu obi bia mo de hye wo monso me da se you know ana yade
ɛtɔre bia ne ayɛ ka no sɛ sika na wa wotua no bɔ ho ban obɛbɔ ho ban ne sɛn nipa a ɔgye ɛkwan a ɔfa so agye no obi wɔ ha na watua sika no krɔ so o receipt no mini bi wɔ ha wo ni receipt a yɛnyi sika so obi ba no so ɛnɛ me receipt asa ntua sika ma no so obi ba no so sika no tua 100 Ghana by ne 20 pɛ na anya ma menti mentwa ma akɔpem so obetua wi a yɛ ka kyerɛ amanfo nyinara men en sika no ma no sika yɛntimi ma ho receipt ne yɛnye enti sɛ ne bɛyɛ a wobɛbɔ osika no ban na ba bɛduru assembly na dwuma a yɛpɛ sɛ yɛnyɛ ka bom ne yɛde yɛ no nti no yɛda wase ɛyɛ a wobɛbi saa deɛ no meyɛ sure pa na I know for sure sɛ yɛ develop ID card ama yɛn krɔfo no nyinara gye ɔmo ɛbɛ mu nkyɛreɛ no na ɔmo deɛ nyɛ ready enti yɛsrɛ wo a wotue sika no wo akwanya wo ho kwan sɛ obisa sɛ na wo ID card ɛwɛn ɛsan sɛ nipa na ɛba no wobɛdɛ hu sɛ wei for assembly ID card pɛ na kyerɛ enti yɛsrɛ sɛ wo nua sɛ wobisa nipa no na nkyɛmu ɔde ma no ntɔ asomu a yɛ taa deɛ number to edwa fa number yi na ɛtɔre bia no mo abisa na yɛn nkrɔfo no mo yɛ adwuma no ɔmo yɛ yɛn ka sɛ ɔmo nyɛ ba wo sɛ yɛsi kuro bia mensa yɛden ɛwɔ mu nti wanhwe a na obi akɔdan no ho pataku afa odwa nwin abɛfrɛm sɛ ɔyɛ assembly staff no abɛgye sika bi ɛnsɛ sɛ ɔgyew yɛayɛ ID card sama wɔn sɛnea menim no gye sɛnea ɔbaa mu nkyɛreɛ no ɔmo na ɔmo deɛ nyɛ ready enti ɛyɛ bisa sɛ wo ID card a ɛkyɛ sɛ woyɛ adwuma wɔ assembly no wɔyi ɛsɛ sɛ oyi no ɔde kyerɛw na wosɔ mu hwɛ kenkan hu sampa ɔyɛ adwuma wɔ hɔ okay yɛda ase bebree another question wɔ ha no mo but talking of ID card no ma me nso memfa akwanya wei so ɛmfa nto atiefoɔ a ɔmo tie ahenkan 93.3 FM now anim sɛ obi nso ba wɔ hɔ no so ɔno nso so ɔyɛ adwuma wɔ ahenkan FM a bisa ne sɛ ɔno nso ne ID card wɛn because yɛn nso yɛ receive report bi saa obi nso so de station ne nam a ɔde bu nkurɔfoɔ fa so nti mepa kyɛw obi ba wɔ nkyɛn ɔsɔ yɛ adwuma wɔ ahenkan FM a bisa ne sɛ ne ID card ɛwɔ he question wei nso so wamfa ne din anka ho o ɛna wo bisa ma menkan obrɔfo mu nkyerɛ mo okay I say these same people will come bring estimate for what they are saying. Meanwhile, you have our money to pay. And I believe say or kasa about estimation na waka say obi ho kwa adwamu a nadmo de ne nyoma nyoma imo kokko take estimate ne nyoma nyoma emma wo mu relief items no. I think say no so person will be say amoba you same people you can't bring estimate for what you are saying. Meanwhile, you have their monies. You should use some of their monies, to solve some problems in the community. Say, yeah, the nipa kronas say, obo be na otwi miensani. Say, what would you when near the chira? 1 year no yenti, nia oti endi near the chira. Ko be un say, sikana omo anaye manfo tuatua no locally no. Jume didi ni aboboso. Nye ni nyina no. Ya bobo bebre ya kasi ya bobo ya betimi de afe abobo because nyoma ne bi o ha wani kura na na yeden na ba enu nti na meka kire me ka ne say we ya aban aban betimi de relief item bi e ntoma kuntu ni ade yeden aba ba aban nye sika o de bebo ya dan nyina chichiri so we ni unplanned expenditure mo na wo se mo ko pe kwan am be fa so am be so enu na me kire ono say meti me aka cho sa to yenche mu abai courses no ewom say rainstorm ni enim say is the main factor ba be kwakọ courses no bebre ho ye unauthorized building bi what you say sem from abofa ha na enya kwa amamfa ha se be divert ana obo tuni ameka no okay me pacho yamo achi no pay pacho good morning majo so me de share udi me bia kase free me kase free oda me de joy me pacho yinti o nsɛm ɔmo kan bibi sɛ ɛso ɔmo gyegye na ɔmo de etuatua saa ne ɔmo nketenkete ato rɛnkyɛm ne ade ɛbɛba baasa nkɔfo kuro yi abɛkɔ akɔgyina baabi aka so ɔmo yɛ ho estimate ɛde ama aban sɛ aban metua saa aka no ɛma ɔmo anaasɛ aban ne de brem central ka mewa ɔmo sɛ sika ɛda hɔ nanka yɛsɛ sɛ mo de sika no bɛyɛ biribi mo de sɛ sika no na ɛtɔ ofu ɛtɔ wei nti saa nipa koreans ba bɛka sɛ aban de ɔmoka aban de brem central foka menti aseɛ nti sɛ sika no ɔmo de kɔma aban ɔmo de yɛ biribi a na ekyi ɔmo san yɛ estimate ma aban na aban san de sika no brɛ ɔmo de yɛ dan bi ma me joy se menkɔ nso question na obi sɛ me nso mente aseɛ saa ɛdɛn pa na apɛ sɛ wo kyerɛ
say ABS, it's almost a 2 or more jing kitten, and almost ye impuntu, Juman kitten, be any at Renchama, a better. By every wire one, so I bet you so almost a bind the Broom Central Foka. And say a bind the end of first, second, third quarter be and a bind a release sika from the central government, edema local government be a. Indeed, BBC and sure you better near there. Then meanwhile, I said, "Omu chase to say omu di yesikano." And yes, I know money na. Almost a year who is spend the same amount buying no. And I mean, see us here. Omu how much him why? Must because most mudi yesikana mudi jiri at 12 when they treat your son your man at rent. Yeah, Joyce, Oma be juicy can be one. Sika ye. I'll bet you him. Buy that say. Say near Pessi and say. A buying a will be your friend a common fund. And no na a ya quarter beer or the cacra bremen see moody did you man. Say woman who say yes see a school be as ye see a common fund no jumeti rupa edi. Ebacho jirasu before François. Ebacho didn't be a free. Oh, but originally you kaka kuyenti we. Nyamia don number channel so. Nyamia hu me mobo. Me pacho enra mi hu ade kakrebo aboabo na nyam me fe. Because market or baby on to ade no. Nsu turn to me nko. Nsu no ta na ye emru afro titi mo ko to ade. Nti me sample nko na say mo de an woni hu djuma me. Yate. In the massima me wane no. Ye da si bebre nyamia shira. So omo ye djuma pa the management no omo ye na fine. The first nanga me camera. This are my titi mama. Oh camera ba. Oh camera ba. Me guso. Yo yate Easter ye the report ho ate. Okay, Mate. It is say also camera ba first no on camera. But you say mu guso chiri mu ma camera ba. Ye na ye da say. Say last week team ya. Honorable appear could be crowd ya ba beda assembly problem na wo kana. Wo your mamba penti and I want so wait me aka kire nyame hira ho reporter beda hwa ye hwa na mo e betuni yetimi aberes of sa problem na wo aboabo market no na ye nuaba ne ye kire ne se ye kire yen se ne ye gigi free an yetimi didi dwuma nkete ebi ni se atorenkyem a school dan obehu na so atu at once saban first ke bia maya we na bi ne yetimi tietia ne yetimi di akoye a me ka chose odan kwanta Methodist JHS last year ye dibi koye afi presby KG DNC eno so ebi eno so eso pa e ma ye dibi ko boss afi na JHS no so boys no e hwatutu eno so yetimi ko skidi mu nyina ma e habitable na ye kan sa na sika wo si aban ye kan no ye wo common fund eno na ya yetimi di pagya enwuma kese ebi ti se obehu se ye si chip compound bi oba bia na ye common fund na ma ye kwan ye yetimi ahyase e de ko na wieye na no na ya na aban de ba kan ye so de ba na di wie ni ntem no emma no se ne ye pe nti uba na project bi o wa na da hwa be mfie mi no nye se ne ye pe no nti ye kasa ban de ye ka na ye se sika na se de ba na school dan ya hyase esi ana clinic ya hyase esi no ye be wie no na ye ka ho asem but we no de eno na timi ma ye bo bra daily so what you say okay and you say ya juma ya 2 minutes na ye di jumadi ni de si unsi e fan 15 and mama mo 30 minutes in so pepe penti ye si 45 na kire say ye 30 minutes pepe obo se ne obo ma ten aka dabi adwuma foforo ho no wo se ye ten nso firi ho obo de kasa Easter you kura menyante mo nka ne wasan pe 10 ye beto nka obeti nka ba Mr Information yenti obeti nka me pacho yenti Mr Information im se niema na edisika no eye no im se budget analyst abobo p na eso na enam se ebre no eko ana se ebre no ebawie ebre a ode ma ebawie no ye besre atiefo se ye pe impuntu edie na ye besre se emu se etutua ni tua edin nanso ye sre obibia se ayade a ekichire ye nyina ye kon no edie obia momodin se abribia ne de kakra wo mu no obetua na impuntu dwuma se bi ye nyina ye hwehwe no ye sa aka no ye mensin yi emu si ye sa eka sa impuntu dwuma no enyina em se ye nhwe
Obama migration amanfo fi ha osiwe kwa ha wesi me kwa ha kopɛ saa ne ma no nyinaa to yɛ dɛ ebetwa nti yɛbɛsrɛ atiefo nyinaa obi ama modern sɛ ne takusi mpo a obetua no ɛfɛfɛɛfɛ sesei atore nkyɛm a na ɔbɔ wopagya ɛde ba yi no sɛ sika no ebi ɛda hɔ no mu sesi yɛ a assembly no emu n'ani engu so ne ɛsɛ sɛ ɔyɛ na with immediate effect no nyinaa no ayɛ sɛ ɔyɛ na ankronkra bibia even impo yenua no mofra no schools na sɛbe so apepa no ɛsɛnka nani ɔkyene ya sɛ ne yɛyɛ nhyehyɛeɛ no ɛsi yɛhwɛ na saa nneɛma no nyinaa no yɛsiesie na mofra no so nya akonya etimi ko school no ɛfɛfɛɛfɛ efisɛ sɛsi ɔma no sɛ wankɔ school a sɛbe emra no enkyerɛ saa sɛ obia etimi nya akonya no ekobi nti ɛsɛ assembly no so ne ɛsɛ ɔyɛ bia no ɔbɛkɔ so ayɛ no fɛfɛɛfɛ nti na atiefo yɛbɛsrɛ ma tax ni tua ne deɛ obia mmɔden sɛ obetua ne deɛ fɛfɛɛfɛ. Okay, enti yɛbɛda ase bebree sisi anso deɛ sɛdeɛ mo ahyɛ ase a moyɛ ne boa mugusu a mo kyerɛkyerɛ no ebia sɛ nipa baako koraa pɛ sɛ mo aka na baako pɛ koraa bɛte ne ho ase a ɔno de bɛkɔ akɔka kyerɛ ne nua sɛnea Samaria ni ba ne yɛyɛ no saa pɛpɛpɛ na tie nti mo nkɔ so ana mo nyɛ ɛbɛboa na yɛ ana yɛwie program na nkurɔfoɔ frɛ ba me ha more ɛwɔ sɛ mo hɔ no mo de ba nti mo wɔ number bi ɛwɔ so mo frɛ de ba mo hɔ. Okay, ɔbɔ me da ase akwanya da hɔ baako mayɛ manfoɔ paa ne sɛ aboabo isem jadem ɔdankwanta still aye recruit nipa for revenue collection ɛno deɛ de bia wo kan me ka sɛ fa momfa kakra mmra ne yɛnhyɛ da nya abotrɛ ɛma ayi yɛ madam yi ɔmo hu da wuru ma mo yate yɛbɛyɛ ne saa ba nti no momfa number bi nto dwa wahu na wo deɛ saa number no obi wɔ how bia wɔ mpɔtam ha no mo a wɔn frɛ mfa so. Okay, first number me pɛ sɛ atiefo nyina atie no ɔmohyɛ no nso ne fa yɛ dwade a yɛgyegye ho sɛ mente me ho ase nea wɔgye me ne so nyɛ sei ne kwan no nyinaa no momfrɛ municipal budget analyst ɛyɛ number 054 155 4634 mpacho yensi subium 054 yeah budget officer 054 155 4634 okay sɛ bibia kyerɛ wadwen fa adwade a yɛgyegye na sika assembly gyegye no ho a frɛ na yɛn penkyire mu ɛfata mfɛma wo. Okay me bacho number foforɔ hɔ biam Mr. Yao 024 56 38 200 okay nti yɛfrɛ papa Shedraka obitumi akyerɛkyerɛ mu akyerɛ saa nso na yɛfrɛ Yura Yao echampon a ɔno nso bitumi akyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ yɛbɛda ase anɔpɛ yi mo brɛ no madagye nso yɛda ase ɔbɔ Mr. Shedraka wo da ase yɛdi ase deɛ ni mu okay yɛda ase bebree Eddie Brown Jr. ɔse otie yɛ live Eddie Free Bono Region Sampa District German North and odi free by ya say information center bi a ho no mo ye frɛ no Adwempa Information Center wa fire live e wo gina kɔ German North District e wo Sampa Bono Region ye tietia abonofuo nyina anɔpɛyi ye tietia mo sanso na Apau Steven enso che say Mr. Host adwuma no de wa ye ni nyina Nyankopɔn nhyira wo e na wasan esa e wo ha no mo. Thanks for coming through with that message. Me pacho, yeah, you are ready. I'm fan to me call another segment. Nafi, yeah, and twaso. Okay, inti brain inti yen shadan sem rebebre. Mayen kasamfa ne ne da pono so as part of ahenka ne hia sem. 46,000 Ghana money some broad traffic. Ahenka ehia sem. Na sem what is say maybe koko ya wo so. Ahenka ehia sem. Ahenka ehia sem. Ene ne da pono so a ye dwendwen ho yetiawa. Empanimfo kasa omo ebo town and country
planners and some so. Boy, you too know, mama fine, mama. On and I'm not getting as a president, Baba, and the girl. Oh, yeah, you want to check out. I'm afraid I will see your head. Make me cry, be new time. I guess the boy, then they browse too much. They know catch a say like he go pregnant. The girl do they do and he they smile. The rich man for rich girl, it be you they trust. A rich man want show you, now you did I dare yeah, I don't have girl. You go pick up now. I ain't got FM. Now make it you. It's not so. Now make it you. Oh, every freedom of speech. I plus I could talk. You try best at me, BBC straight. It's not so. Now make it you. It's not so. Now make it you. Oh, every freedom of speech. I plus I could talk. You try best at me, BBC straight. Say the guy didn't find ya, no the bloody. Now come let nobody find ya, no bloody. It's a movie from no. Mame Mike, Mame Kasa. Enti na ye hwe na ye di. E kwan ya fa so ye sisi ya dan ho. Empe bebre no o kan sem bi se ya. Obi si han ena wo kasa ena nsem a wo kan no nhunu ne wo kan. But ade no ne wo mu ne se. No kura ye ba ko pe. No kura no so ye mu bebre ye mpe. O si dan a e wo se wo hye da ko ba bi a e ho no. Ena mo be ma utumi amwo si dan. Ensore preko pese nyankopon aye wadom wo sika nti babia wo pebia be si dan asi. Se babia wo pebia wo si dan asi a babia mframa nso pebia obegbo afa. Obofa ebebu dan nagu. Afei na wo besusu dwetire. Na wo ko ahum ni aham. Eno de emwa yen. Enti se nyankopon aye wadom na se wo pese wo si dan a eya akọ babia omo ena omo be ma wo sa kwanya no na watimi aba be si dan no na wasi ne yie. Enti nyame ya adom a wate ase na won so wo bekọ babia eye the appropriate headquarters no matimi ama wo guidelines na wo de akwa si dan no afei mamenko town and country planning department for no so ho ye wo Ghana ha per the dictates of the 1992 constitution. It is enshrined in that constitution say we should have town and country planning department every municipal district assemblies. And I don't know say Brim Central how will be there, and I'm very sure some will. But how many times do they go and supervise and crofo dan ya hodwo woni sie? Na sometimes unya buru san bi so koko gina na wo say dey yesi dan to apeti asase ne so a you ask yourself say enti said that chen ye chirichiri eja to ba bia because atorencham de a part and parcel of human beings. Enti obra no ba yeso odwen papa no adwene bone edinti ena ba bia obekọ no enyuma a omo ye recognized corporate world bit say oba henkan ha ye wo extinguisher or fire extinguisher or say NCA for ba na wuni bi as a radio station yetimi close station ne down. Enti abrabọ na wo bo no wo akọ right no say adwene ne left nso so that thing obetumi de aba eye possible say besi. Now town and country planning department e Ghana ye bi so am say omo wo ho no mo are they in existence? Do they receive monthly salaries? If yes sir, ejuma ben na wo give monthly salary as a worker over town and country planning department ho no ejuma ben na wo ye ya wo gi sa sika no yey papa wo ye ejuma o town and country planning department bosumi bia wo di sika wa bisa ho pen say ejuma ben na wo ye ya wo gi sa sika no wonya ejuma bia bosumi nso a wo gi hu sika. It is your work. Dan yankrofo asia to apete prekesin Ghana hayi eye mo adwuma se mo be kofom ho na makwakwore se onipa no ba bia wo so de fa odinam ho anase den na wo ye nyame ya dom o Monday ibenya mo ho abotre tina de mi emfansi ha Monday me se de nyam ho abotre papa town and country planning department no
teacher kujo di free tepa anyina suso and what they buy or see in fact ka so de sisi ade e ho aba be crime hotspot o untimi na ho udi agro ye be kun sisi a nti obesere mpanimfo sa wofo no credit through monka mo mamme mo ho na wofo bi aba na nsan pesa ade no obeka ne ba ben no ho de nko beka obi ba mumu aben no ho e ba se ha adwen mpanimfo so animu yi a omo hwe no mo kyehye mra sa mra ne beboa na yen criminalize money rituals omo mkotena TV ne radio so om keke kensensem no ye kwan ye befa so a ye de omo befa mra kwan so teacher kujo di free tapanyina susu no de ba ye Sir John di free edwoso na de ba ye jeso Sir John o se Maakye no pay o mapanya kufu ado de nyame anim no kure ni eguso a wo bɔ adwuma Ghana sikasam ebetinye gina ne nan so coronavirus no ba bekeka bibia to form nanso mapanya kufu ado ye de obetumi se ne be ya obesan de Ghana sikasam gina ne nan so kofia mo a e no so kyerɛ se ahenka na FM mu ye number 1 ampampampa ena wode aba e wa ha no mo It's not so na make it can you ho every freedom of speech Mr. Plus I go talk you try best at me BBC straight say the guy dey kwad we see a friend no ko mensa pillar 2 ena ono susu di free ba ye no wo say honorable chain mensa bonsu ye de wase papa any comment ya wode atudwade afa yewura vice president Dr. Mahamudu Bawumia 2024 de MPP for wo mo every gari boto no mo punsu nyina gusumpo a yade ye yewura Bawumia no mo de ne ba entia sonko wo kyekye pompom fe se mampon hina bomu de kwama hwan wo de ma honorable Alexander Kosia kwa achim da amra shebedwani walanyo edifra kwatia no so de ba ye ono so kire se omampani tempestuously won hwe kwan obefa so na TV ni radio asesei enkrofo atie gusu omo ha adwen no yempe kwan bi mfom fa so teacher kuju makan de no ha no dada na Eric Akuna Matata ono so di frikufu dua no de aba no kire se omampani akufa do ogba adwuma pa Dr. Down Blow enso so di free prim so apewusika no de ba ye o se dum so ana asan ba no dum so na asan ba no eni ntia no so nsem de atudwa wa ha no na ayisa opinto herbal tea seven kan kira se obetumi abubo bia no nombi na ayi yade nyina de afiri ho no mo ayisa opinto herbal tea no obenom na abọ ho ban de free body weakness ne aka nyina ho minta herbal tea no so betete cholesterol ne stress ase na aboabo ho ban na fei medulla no so ebebo ho ban hemorrhage Parkinson disease ene yade ahodo brain tumor ebe ni nyina de free of friend penny for 0248983327 and 0571583018 and number be free wo Chaos and Solomita de Sinku your papa ne hono mo ne wo Seka da braka no mubutu mo telephone 0302 257209 and 0302919739 Chaos and Solomita Sinku your papa efie ene ne hono mo Nyankopon ya adom efie da ebe eye the maiden edition of Abrimpong Anamuntu Tiebi went to be a wire non son kokopim no wotwe odi ankan kwame yeboa ono aka sabetina enkunya kese so no woni mpanimfo atwetwe nkomodi ama o ene ntia no watie bi na emwa opa na fe opese ye ba befa wo service ne de ma won so a 0244878763 0244878763 frem mpanimfo no muntumi mu a nana owusu OPD sunyane ene odi free buy o see the difference between anado ene JDM ne se omampani akufu ado amamu yi wo ye ne obetum pa na emom JDM de no mo number we aboro dum som ma bium Ghana omampani akufu ado be mana san ye kra behwe ye da se bibiri na owusu OPD sunyane ena odi free buy ye Heli Salasi so di free go so no de ba o MPP omo be breki 8 ni pa yate Tilly Duma ono so boy abaso bo she ba misting so boy abaso mo amode ba nyina ya da se nyame nhira mo sabredi e be soro so na kwabena costi de ejuma e de aba beto adwumadi ni so e de amamo elitimo ko so anti ahenkan na 3.3 FM sanse ya wazoyi on behalf of the team odi ahenkan kwame yeboa ne di animu sanso e na dwempa hini Kofi Mensa Clement Cranting wa frame Obuoba Ofori Amanfo hwa hu si ye ni yesu be mo atumi ni che ye woni da se chena